akwaba emfamre fidi kesi yiso oba de akwaba iburu ya eja akra umpomo e nyankopon adom e ho ye pa enanso ye yawada sa ene ye da foforo ya sa hia bi ewu ba be som ensem wo ho asem nso de eba sebe enipa ya no ene ye de ka tekyeremai ka ho ye wuro ni ye de tututumu a na bibia nso aye fine eja kwa me wo ho na me wo ho ewie nso ye hia bi pepe na ti wo ye ba be som kure na sene ye da ne da ye ka se yesua de kire ye ho ade no eden so saa ne ye be ye no ewutie obi dia obi asem no ya afemu afutuo hwe obi ka na reho sembi kire wo no eya mentie o keke ne mfa waso achi obi ka na benedie de wafam ewa abrabom edi akire wo no menka se enti nipa we nso tumi ye usei keke menye saa na emum eya afemu aba se obi twa ho na ehwe na de me ekru very good enti eya tie de obi ka fa de obi ka ni mu aba na fa kire wa ankasa ho ade to de bia onipa da sani entena hwa na menka se me twa ya futuo dabi abraba ya boyi bra ni ye wo school no ni ye fre bibi environment me teacher gbovi sa bra ni esusa primary mu o kire ye ma ye te ase se anything or everything around us is the environment enti di obi ka di obi afam di atu obi atrenchim bia obi ko mu amane bia obi fa mu enom ne ade no ni nyina ka environment ni ho learn from the environment learn from the things around you enioma etwa ho ahia no eno na famu aba na suamu ade se wa anya ne se onipa da se ni wo bebre ansa na wo bebe wiase no no obi wo ho ansa na wo ba tie na nyu obi na de obai ye kan o maame ye kan o papa ye kan o nana enam wo nana so na o maame baaye enam wo maame so na wo nso aba enti ete se obi baaye ansa na wo nso wo ba enti di obi ka no onua yi se ye de ono afemu a onua ya afemu aba ya afemu aba di obi afemu ne no ya afemu aba obi na reho semu a wo ka no ya afemu aba akwanhie bi atu obi no ya afemu aba papa no ni sisi achia maame no ni sisi achia ohu na ya amensre no ade na wo sede waduru hobi unru ho nanso wo sre de waduru ho busa no maame abrewa papa akokora eye dai na usisi chiai eho na obete nsemo a akokora beka abrewa beka se lidi tu sa sisi chia no womoda wonso akohunu obi ba wo siri obi ba akora we dia ne ho tai sa wonso oba odamani wo be wa ma ya hwe wadampan odamani wonso be wo na ye behunu wonso wadampan enti obi ba yansa na wo ba sabe ye twere ye koran ye nananom enom ne de aka soma hodo a ye di akire no obi a wo ne nkire mu a wo de makwane ye fa so odo mankoma de bo ade kristofo wo no de nananom wo no de mosuramifo wo mo de enti uko school ni ye kire religious amura education a ye kire nananom de no ni ye kire kristofo de ni ye kire nkramufo nso de na ye kɔ na yakɔ akɔtwere nso hwɛ a ni nyina no emu bia tumeto kire se obi a de counts everyone counts enti de obi namune se nipa na ka ne de a enti ne tra ensre emu na bomfia menka se we de wagimi o we de wonim nyansa o we de de oye de wa ya ade o de enti a wo ye wo ho ye abusa me se ukoto kwabrane se woti bia ba na waje jinsa hodo na wo twa bia ya menka se na Krobea de wo twa bi dodo
Nana Krobea ye sadriam hwe bro a wabro wo sori yikura wontumi nsore wo sori hwese na no kwa akopem ho eya men free preko penjeje no ma Nana Krobea pinche no na wonkyere wase de kanu ntia ye ma no betena maame no ne brukios bu ho no oba betwa bi se o maame no e kyere wo mu na wo hunu se ne yete a ana papa no kyere wo e ma wo hunu se ne yete a ebeboa wankasa ena wiei Krobea masemu ani arofo yashia ena innocent kwadwo innocent mehuso aba homane so osana na ya Krobea Asante you are looking good and amazing Krobea ye do pa wate ena wiei ye ne wahia wa afidie yi so ye nyina na ye ka bom ni aba besom yankopon ya onu abedwafo nyina akese no ntutumu anamon so mfansi Patrick osi Krobea asem no nyina no aka no yankopon sha wate na wonye oni wabedwafo nso akoma so ade emfa mamo Francis Ejey eno se na nanie akra your birthday outfit no a guy rough enema chefugo fugu nesame akra me nso me hwew wo kejetia Fanat Plus Enterprise ye nyina ya ka bum ha na Krobea ye nso ye tiu ene baby varity ene ne daddy eno am se Krobea mirrors flames yanso ye wo kaase ena wiye ye se nyankopon ni nhira e de ma no abedwafo pa wate nyankopon nhira wo teacher Oliver ena o se Krobea uye too much in fact uye 2 February yeah teacher Oliver nie nana me wotepa nyame ne hene Krobea yetie wo wonsam a ya na wo ka no nana eye nijinsam eye nsam a ema yakoma eto yenyem eboa yen wo yen dada setenemu ene kaba kuto ene o se Krobea da bia yetie wutie mi free he fa na wo nyankopon nya wo kese na wontutu nso anamo emfansie na nasika ene o se na piao ene wi Krobea yenso yetie ena yenso ye hwew nyankopon nya wo kese smart Barbara ene o se Godfather ena wi me nso ma join on wate Patrick bio ena o se akra ball no abedwafo abaso madwuma den a moyo no ye nije ho takum ena o se na piao awiai yenso ye wa homa ne so ye hwew Peter Boache o wa hafo no South West constituency ena o se akra Krobea awiai yenso ye tio matie buru ojampa o se akra Krobea ma ha wo sister ohima ni o ohima London ye me dododo ohima ena me pon afre me Ghana time 3 p.m. eko ya afre me why ohima inu aba we mani jene ho se ohima nyankopon hira ma me afia Asanto a ne banie o London ena ya chia enuanom e wo London ni nyina mame Kate ene na aboaten ko video dunom eni abusuafo na praman nom ne woni aka nyina no chia omu nyina ma me London ho why yankopon hira no nya okese good awiai adofo ye besom ene ye wo asem bi ewo yanim ha na combination UK fo nso wo mu wo nkrunkru paa o se nra krachi ya kosu Leeds hono no wo Leeds United yeah say your team wo London for Krobea o mutitim wo nti ko London bridge for Blues for no Chelsea for no London omni Arsenal no London na Leeds for so Leeds United obi nso say ono nso wo UK ho ba bi o no ye fra no Demof and say me come da bi we die eye FARN BOROUGH say we die FARN ye fan BOU ye bo ena ROUGH ye rough enti fambo rough na uti anya de betumi ana anya no mabo ade na masale no mabo on guy o de mabo anya ododo the sociology for the confirm asa na tufu o mo kan say 9924 obi bu o mo obi anya de he na fe
na me ka fambo rough that's why they want to spare mbo yo ajebo obo na ina na sa do nyam dia men ka bihwe yo o ya ne say o ko sa hwia ye frɛ no akɔfa we hu akoma ya de apurutu fa ko me broni no wo fambo rough ho no so wo mo apurutu ni ehwe so obetumi abo apurutu yo o dia ma obo nyo bro no ba ko ye frɛ ho susumi ne te susumi ne te ko ka kire UK broni so wo mo susumi ne te de ehwe se ne obeka no na me mahu kura no maka fambo rough amamo o frɛ o di free fambo rough combination ye da ase kwa kuja bi onso waba ahoma ne so ose akra man kranzofo yenso ye wa ha proverbs ose na no aro no wa ya de piao fambo rough waka eno ano no wa ya de watumi kura spirit se de no obo ade ka no obo nzu di obekumi o ma ya de wa bro bi ka bi yenku no yo obo yo dio na tufuo and you was nine edi two for abega obi anya ne hwe ediru anu no famboro ofofo ya chiachia mo ya chiachia mo ena me wo krachi bi wo manim ha mo man ntina si mame sebe enye die obi pe ene se ne nam eho apaso nanso esese ensuo eni moja ewo namu no etwifrim se beya okina bi obofo openam awe a obetumi enya biawe asema amaka ne nei mesra ona ye yawada de meka bi aya take note of it me say enya de ejabomofo pe eni pe atwam hwe obomofo mu tia wakwa ho ntwoma ejaguase eno ode na de atoso a wode ne nam aguso enya de obofo pe no senke nipa da sani twam anani muka ase ne ngusie yi tukọ na amanfo ye ejabomofo akofa apesa aba enya no na emum se munsuo ani mumogya no etwe a obofo tumi kura brebi a wo pe nam no biare no okokotwa no owe sasemba ye de ye ne ankasa ye ho aduru ne ye de pass mtwe owura akwaba ye ja papa ye fro say pacho frame che ba fo che wote he pacho meti abu akwa agogo na sare farm outside okay ehwa nso na ufri baabi na betena pacho mi free baabi na kotena de na do ba abu akwa agogo pacho mesi adwuma na de meko mesi adwuma tusi adan pacho ai wow tumeje kontraje kesi pa wow jefa manfo mamusi usi prime bibia unim prime si bibia wow ye bibia tisa architecture for no mau prime a wow betumi ahwe asiasi wo me se kwa me free me phone so utumi twi architecture ni free phone so drawing no wow why you aduma no ache wo ho ma ya che be yemfie be eseni ko me sha se na mo be 70 years ani esa wo ye pioneer wa adwuma ni mu atiefo mmehwe na ni mu abruchirefo na mama na adwuma wo share mesi adwuma se no na wo be 17 years say wo say wo 56 munti mfiri mu mame 56 minus 17 kotifrimu eja kwa me masi wuri apa na ne de awuti we one pa na wo kobo calculator yi kotifrimu 57 minus 17 bo master bo na yenko ebo ede 14 bobio me say 56 minus 17 bobio one hwe ya menyu ni bio etiefo mo amomwa me na no ana Francis Ejedi aban 39 wabon eja kwa me memfa anye mass bio ewo afidie yi so say Francis Ejedi wona aye mass teacher one day babro na me mane hwe homa me babro no hwe wa wo frefre me ni jai na mo pese na proverbs also your math teacher me de waka math teachers ne ho also your math teacher wa wo de we ba e de udin ama enti Francis Ejei proverbs
free neko mona moye mass teachers ewe afidie ne so ma je free agya kwa amensam why ya went to me enkura mass mu sociology oba ade kura sociology mu enye ne mass keke mass ye fu sei untumi nkuram Bimbi ko school subject ya na me pepa ya mass mass o de betum anim ye frɛ yi bi simultaneous equation na mani ji age ho sa we utumi work board ma na wo work ko formulas de ye yesu bie o na me am tia simultaneous me mfa je hwe well cheba for enfinhia duasan kunu nie ene waye mesi adwuma ene o experience what is adan wo me aye ben o enkran de metakusi dan ho bebri enkran o konkran ba bia kumase ba bia meko kumase hanso ba bia wo na no kra pre crash kra na me wo sotu enkran sotu me firi ho ba kra me beda akwam sada na kwa na sei ti da sape makra ma de chi okay yate awia cheba for asem ben ene de waba yanim ha hye wasem na se na fabra na me metie fonti ase yi bia ene de waba yo nana me da ase de me ba nyina ne se ebri kakra ni se na me ka ze be yi ni me kwa akra ko ye adwuma no ti misimu ebrada mentimi amedu ti yawo ukuada ene ne yawo ada na me ye de bi bedru ye timbido na ba bia meti no ifiro aso omo yi tuom ti no omo so ba ana ye adwuma kakra ofi ho ntimi kura mi ja hokọ ya sana me san ba beto so timi bae no anopa me wo ho ya wada na anopa me wo ho na sister bi e ba afio na ye adwuma nti obae no ne me wife e be din komo nti oni ni din komo no wie no ti okọ ya na me buza ze maame na sister opede ono si baby ono so ton bidie baby amekoyi bidie no ano so opebi nti wase me mfa nya dey enko ho na so okay na jame de me yema adwuma nti ade chi Friday the same time ni na me feel ra yire ne papa de pon adwuma na boys ni bi free nya nchira se bentu ko si wo mo the same time no san ba nti obae no sa sister corona dia o yere so opeso ko kire ni bidie no to obae na me to buy as obi no na say delete number no why na e can say ye sister no and e ka tell my wife so won delete number in free phone so delete number no nti ti wana me say mama na waba and na kra ba mi so asem won fi mi na mi fi ru ana say waba ni papa na oba na one ne kasa ni ku na ti se bibi wo ho aye den bona mane si delete number no ti no ne bag maame na me ka no ne bag ne bae ano se an obi na no an oni mi ko twempra ba na one ne bag ba fie ho oni mi ko twempra ene ebe ka kire wo ba mai se wo yire ene ni ko twempra ene sa ba na one ne baba oni kunu twempra sa to aso iti wana me se sa fa uku number mame ibono na on fa number mame ti ne bag no na bufu ano se fada number ni je odne papa number ne ma odne papa number ne mame to odne mame ana me frɛ na me se hwɛ wo ni mo ba ba me di na frɛ be dru ha wo ne betwempra me ro bɛkɔ bebia me ro bɛkɔ ahimfie taso wo ka che me phone so anze bebia pe bia fa me dey ɛkɔ be man na ka sa kyerɛ be man na ka sa kyerɛ de wono wa be fa wo yere no ɛne wo ka kyerɛ wo se bebia wo pe bia fa ne kɔ me kura na me pese me ka kyerɛ se de to so me ka kyerɛ so me fa nko me kura wo me hye no wabusuafo ase ti wala me feel ase ade na wo ye no record no sa me na me na aka sa dey ana me feel aye dey e ka se me fa number na ma ana me de number na ma nti on de o record kakra ba no want o friend no wo ye no se wo ba na o ni e twempra no ni ku na no kasa o kasa ansem no ti o gina phone so di wan kasa ana je e no te ko da nti ba e po adwuma no na oba so wo mo ben ye kotena o nipa de so kotena ba bia e de ani nipa ba de e be free ase papa no ti asori oni fi o mo ya asori o kama oba ni o mo ana ya asori ne me madi nyina am say no mame nko fa nko to sofu ye ni
na me sorry be me dware wie be 6:30 to 7 na me call na me sofo see na my day asi efie ne nti busa ku ama me sa asem na wo kan wo ma me hu no kure wo oba bie na no a obebo me medua wo yere ama si akua so obebo dua sa me ne ti asonde mo sofo nanim obebo medua ama si dua de ni pi na kobo ti me no ye na sister bi bowra ho one mu nyina na kwa so bowra no si he akua wo yudi ni ade a wayi ka wo konkura duru ha no ese ka wo so ne nan na wo ka che eja me pa chew ni u sa di na so obebo be ma ni dua ana tokakura ma sofo no esum muzi obobo ma sotro nyina kwan na bobo oba na bobo ma sotro wo sofo nanim wo yere hwehwe wasum sofo nanim ti sofo no namba kura me de amamo ana sofo ye wanya ade na nipa na be kan nya abote so udi fokura no na so udi bim kura nya sa na yeso boka so ndemo na bebodu afedu abo no ko animo ana ija nti mu ana me hwe na ase ne ye be na hima yi ti me bai me de betum anim sisi ni si na konti ni pese mo boa me na me de be ma na ne me mba nyina aye de ehye sa be ma ne nsa o de wo yere no ma ne wo mani nyina ma no o pe so de che be ma no so wo mfa no to we oba so oba de mienu ene ba me ana me hwe wo bibia be ma ne no ye kura me se me ma bi ni se ne musiti nti me nko obia wo se okopesika 9 years ni one to se me boa obia man wan sidida mi ana me hwe nkwala no bibia didi ni school bibia ba nkwala ni mu ade nti so me pe o masem am fomu ni agro ti dan kura me ba ha no text message mi na ba ya no ni baba no ene na yes ade no ti minyala no entemba na obai enam no kura won kanti one ne ya de so ma de ne yede ebopo ansa na obesane awasane nti ese masema me de ba ya no se tiefo ni mo bejumu di mimi tatie mo pa matie mu sa ko ta mo na awwa yi hu nyina na mitio matio di matoba ta nti sa se no de meso me santini ba me ma ubi ne de emfa me se kan nwa na nkasa nti ese masema me de ba se mo nkebi be ma no udi nkan efre no ogitu mu so wafa wo yere wanyantum na wo yere nso age atum wo sofo nanim se obi afa no sofo nanim wadana de wanyantum timene ni ba fie no ana me tumbo ase ana me ne da winti me ye na oso na se papa me pa acho na me se o de se bibi wo ha ye dai ka kire me woni na hia ze eno kura no wanka no kure ti ade tia me ko adwuma no ana me frɛ no phone so na me se akua asoma me busa me makɔ me malam bi ho ba wase nye da ko pena ne be ma ne de enya di nti bi musa wiye aka no kure mu asana de obe no wae to obe bu na hand ade maka cho se ni si ba ko pe na se nti so on tia se ja na se sa na me do ba ko Otec no mo so aka ma se mbia ma me ni se me ka gu ma me no mba nti na be na yi no me twa na ye wie na me sa efre mu am ka se me mla be ma no wote abu akwa agogo ho abi asare fam ntemo wa mi ankasa de nana me madwuma hu hia me ti me sori a se benkum na me fa benkum na me yede me nam se ne jabe ya me ma so ebenye bibi ato aduane adi ti se be ma no me ka se so na ti we se minim no oba yesu ye be ma na ire na danfo pa na danfo pa emle bi de nam so ama abi we ba ye no se me kwa akra me frena na ne phone na se akoda enkwala kasa ti na man bi ye mobile money frena of papa na me se ne fa call papa ono nye de woni ma ti o yi na nwumle me frɛ na so wanya bla bi am na ye de ayi ama se ne bla no na ayi sa de na ye de ti se me keka bom pa no ne so woni ne hyase no kobe me kwa akra na nsia me di 3 weeks na me ka me wo so tu no me di 3 weeks ana me be kono so na ka 1 week na 2 months na obai obia o se me menene nla no on kan e wo manim ha men kan di obi nkan wo manim ha me pa cho ne ifitie mo sa no edru ha on kan bibia wo manim ha emfa nkyere matiefo enti na se di wo mu no enti o keka bomu a be sen nie no ne be ma na twempra
minimum pa de say me madwe be ko akiri pa de a munyano madwe be ko akiri pa de a say manu be 6 months sɛ wadwene bɛ serve you here ɔne sɛ bɛma no twe mpena no bɛyɛ bɛɛ abosom nsia ni kɔtam a ɔka sɛ ɔde phone no yɛ dɛn ɛkɔma meka sɛ ɔmfa nkɔma obi na ɔnyɛ ɔnsɛte ne yie ma no no meka kroti kan ho deɛ bɛyɛ 6 months na saa bɛɛma no ɔwɔ yere wɔ ma ne yere ɛyɛ wo yere yɛ adamfo paa enti hefa na ɛneɛ no ɔne ɔyere no bɛhyia woni wa no ɔba ɔde ne baa dɛm wa bɛtumi aba saa mebu sɛ ɔba no ɔsɛ ɔde ne kokuntu daa bi mu saa na ɔka kyerɛ saa na ɔba ne ka kyerɛ wamfena nkɔ hotel me bɔno awanka ba ɔno ka kyerɛ wo sɛ yɛ daa bi mu na ɔde ne kokuntu na ɔkɔ a ne ba ketewa na ɔde ne kɔyɛ mebusaa no ɔsɛ ɔde ne kɔ nti ne ba ne hyɛ n'akyi ne ɔkuntu hɔ ma obi fa naana ɛne ɛsɛ na ne duru sɔre ma busa no wogye di sɛ deɛ bɛn na ɛbɛba sɛ bɛrima a woka sɛ obi nim baabi a wofa a oyiri firiyɛ na ɔbɛmu obi nso afa no ɛdeɛ nea megyidie ni sɛ naano no asɛm ne baeɛ no ana mefi wura frɛ bɛrima no frɛ sɛ wate sɛ nsɛm bi kɔ so na wate sɛ ɛsɛ memi sɛ mama Otec fo ayɛ dɛn abɛtu ɔbaa no ayɛ dɛn afifie hɔ ade nti na asɛm asi na menyɛ dɛn memmɔ no amane nam sɛ aka mebɔ no amane ba ne wife no ɛsɛ menya abotrɛ hɔ no wɔ pressure nti ɔnhwɛ a na kɔfa ayi biaba nti menya abotrɛ kakra ne dɛn ɛsɛ asɛm no ɛbaeɛ kora na ɛsɛ mmaa no defendi wei no ba wei no so ayɛ ne ho sɛ nti da na ɔtwe sika no faa me sɛ na ɔmoka sɛ afei deɛ obie no wɔbɛka wayɛ adeɛ no nyɛ no sɛ yɛka o san de sika atwa nipa no why na twe sika fa wo nsɛm na twe sika fa me nsɛm ɛwɔ fie sɛ sɛ me ba nwumrɛ no ana last me ba ha na moka sɛ hwɛ ne nkwala no mienu no hwɛ na maama wɔ mu sika ne ma no mienu no ba me nso mekɔɛ book kora metɔɛ na moka kyerɛ sɛ hwɛ na maama ba na makyɛ awie ana mtimi me sɔre a agya sɛ humɔbro nti meyɛ a menim sɛ nipa wate obi wɔ ne sɛ hwɛ na wankɔgye sika mfiri obi wɔ no deɛ wontimi nyɛ dɛn timi ya na me de emanti da na nwumre na me kɔ fie Sunday no me kɔ mpasa etia ekɔyɛ adwuma timi ba me tɔdɔ kono me only me sendi ni sika zo mfa ntɔ aduane mo nkɔla ni baska na oni ntimi nya aduane na me de me tɔdɔ kono ba ko timi me ni me didi no me te abɔnti me didi wie na me kɔ dem ana no mo hwɛ TV timi kɔ dem na me ba ga no pani no wɔ na me say Harriet ma se di free china kɔ de na ma o number o me fra agi su sika me se me ntimi nya dɛ ntimi nya dɛ ema musika bi ti no ɔte no te he master for Jimmy sem free o na me so na me hwe na so why na car se for Jimmy oba na car se me fa me Jimmy sem free o na me hwe na so ti me hwe na so na sika se na sika kase ehye na chi oba no me fi abusa se sika na hye wachi ye de o se odi titi no to pagya sika no na me so atobo ɔte dem na ehwe TV na sika ehye na chi ehye na chi wa weapon ho asie ɔde sika ya hyɛ n'akyi ɛna ɔte dɛm hɔ TV asoma me ka mi ni intro nkwala no TV o ɔhwɛ TV o ɛna sika ne hyɛ n'akyi nti wo hwe na som no na yɛ hwe na som no ano ɔpagya sika no na me yɛ dɛ me som ti sika kɛse ana kɛse kakra ba hi kɛse yɛ ade ofi nti wɔyɛ no ana my ɔba ba akɔ yɛ ne da na ba sister mi fi ru ne nua kuma no tete Mr. Prekum mo wa ma ukunu behwe ne corridor mo nyina moja to mo ana de mo bo ye dey epepa nti wo so mu saa wo soro no som ene wo hwe ye wantimi antwe se me wo twede aka me se nyina be dey ebete anti me so mu dey se ne be ya wontimi nya dey ana oba no be so mu ana we dey ho kura na oba no be so mi mu no obama sotro maako be 4 na bibia me ka bia dance for me mi twantro kase se na se ama isi edeko nti ade chere me fi rafre meeting ze edan me na mbesi ma no ana o ma mba bi tran na se yebe kun tokwa de a yenye de o my 1 week yentu leja me pa cho ene mi na na pa cho na me father e wo musa kwa da bufo de ba na nya aba nti misrew ibi edan kwa se menye bi kura 1 week no yes o kan ya na matu e ba sa ma mfa bu anya de ama nti misrew de mama da kakra o si de binye no kura ono kura obae no na kwa yese nipa de sisi ami no kasa kwa akra nipa de obi no fie kura ko obi ofie akaye
ti no hwese ke yeso yebetena wakakra se ne ahwe wa nti se ba sa de a ono so wo pressure wa hwe a wa fo ma de na me se no se ono si e mo bo ayo ti me ni titru pa me de ba no ene se me min ti min tun ko ba bia me do ba be de e be ka me ho ti mpese ka me de le be ma be ma no no ye de onfa ene nkwala ni nyina so ope na ma dane ama no nti na me se ne mo mo ame be ma no ote ebu akwa agogo ho ote agogo ba bi o ye se frɛ ho minim ise bi a oba no butimi atre se sare farms me farms o de minim ho ba me no se enya bi se me ko ye aduma ofie me ma ofie me ma nko aduma me hyedem nti ho aba bi no ote nti ote asare farms area ho ye friend say wunim se ye friend say me edia no mo kan kapi ba me ba da no yi me de phone ba o send this kebe to ba phone so no ana me tese ye friend yaw oye carpenter ni oye wo ye santini ono nso ye santini be ma eso ye mfantini oye mfantini sana mete no sana ote na wo yira boni din a kire wo se ye friend say me ri nkaza do mo din kire me na no me ba mo haina skano men ka ye hasem kan ye hasem me say wabusa wo yira ma na bo be ma ni din a kire wo dabi omo nkire me da omo nkire wo ba what say so ye carpenter ni enti area hon de kapi e no mo de friend sa ti kapi na akofa wo yire o se kapi ne yire ya damfo ne wo yire onno madamfo ni pa me wa kra ne si kapi ne edi ne birthday we mu ne kono a me yire ka ho ne so mo kono a mu ye aduane ofie ho nyina asem ba na mo ntem wo yire e kama mi kra me okay atiefo me pa mo chel akua wa ha sebe obi ka asem se ye ntwato so ana se ye nokre nobody knows akua wa ha munya no mo money free range akra ndie money free range why na akua nkyere se de owura yi kan etese ya na etese awia yi proverbs mahu se owo so mate onsam na wo kan nyina mahu osi asem o tobo tie akua no asem wansa na yehunu saa kapi sebe ni nyina so ewo na brabom enyina hini e na mebusem owo yankopon ka ho no onye okese wate Joseph thank you mahu so wa join ye yankopon hira no onye okese why Joseph yankopon hira enkoso o say my boss yes bro mahu se na wi awunso awuram nkoso yankopon onye okese na ontutu wanamo enso mfansie otani degeta na wi awunso mahu otani degeta onso yankopon onye okese Joseph ade eno si ye na Krobea ompa ibokra nti sebe yenya utie da ezito eno si nana awie ma menchia na ema dabi tobuansa memfiti prekope arrive a conclusion no me nyama adwuma sa unya botre na watie me ka sei ebi akapi no akua sebe na mo asie wonhu da be men ebi a opeso ofa kwan bi so na woja awura yi nti na wo ka ni se yenti nya botre tobuase na yentie sene ensam ne beko oba akua wo te sei yo mame papa yo te winchen wunim no oya ode bacho meninete onennete sesei memprano no omprano no matwempna be sei ni ache pase nene try no me nene ba pen craft no akranya 10 years onene ba panyini e wo fie du afena krana afena wo wuram fie du oh okay ba yempna twen na motwe onye wo ho ade dabi timotna be sei ni mfie du ana ebo na se be du ba komo me fa sa krana afena okọ 10 years afena wo wuram oh okay onene wo masai pacho me no ma 4 pacho ketekete ni pacho ka chire ni we wo sai we wo 1.5 ko 2 years ti mo ba panyini wura mfie dum e na ketekete nso ko mfie mienum oh okay na ada no onye wo ho ade pacho mi ntimi chire
oka de me ka okaje me so woniska oso oniska one wo nete dan krom me nete dan ba kom eda soriye mpacha ena oka oso oniska ka oso oniska ade amamre wo ho eso ana entia se wankwabu se obi abibia se bia se na obi aka chen bibi se bia ye gise so wambu se obi ahwe onko wabusia nkra nchen da onim ekura me frisu onim kura wo frisu enti wonko wo krom kura ada dabi me fada wu ekura no ye tu ne nkra no nko e kopem se me ni sa we ka ho afọ kura onko da enti wabusia afọ afre no na wa nko se me no pacho ye bi na esie na omudi be hu se meni na ye de ete ti ba ase mi nuane mi ma me mu se ekua wasa kofa be ma ofro no ama be ma na anye de ambe fiam so ma me were mpa ma chom nya abotre ye kurom de be ma oba ofa afuru a be ma ntimi embe ye hu bibi ntino ono so yo se ma ka ne sa de a ene omate ba fi se mi wu sa akura na wo kọ 10 years firo no me wu ye mi fada be free mu ni nyina mu nu wanye ho ayi bia se wabusuafo nim no ba choran omu nim no ye ba ya ye si mi bra ode mi ba kumasi ya no o be free mu ti mi bra ni free mu no na mi nua mu nyina ni mi madan mu nyina ye de e ba ya omudi hu na ono nso na busuafo nim ba choran nti wone ne wo mamu nan mote dan krom da sore eza memfa ne se aware mu nchichemu no mo de ye mpna twen aware oh okay abrantie onhwew me kase wonhwe me dia na me bua bat edru ba bi so ana no mama edin na me soso kakra metima ye bia no ase oba emle bi kra o yale nyame nko a obubuguo ene mbe gina traffic mu tonsua ma me so me di yede me di bua no ene nsuo pa kra na be ba kra me kobi e bua no no abeka nyame no kra me ntwa ntro o ye die ni ono so ye santini o ye die mimi ya nwra o ya nwra ni aigbeni pacha okay owura yi a wote hwei cheba afo o de akua de yimpo pacha me di ye ho no ye tu na aku aku die me minima ye tu ni sa Dabi me makura me ne wabodi kura ma me wura kura san ho ye frɛ na aku ye frɛ no akulodonu enti wo de ne ye de aku de yi mi de ye frɛ ma akuvi unim kape kro ye kana semi me patwan kape afaw me patwan kape afaw me patwan aku kape wafaw se me ntwantro di buabu sa me 2 times me se me ntwantro we ka ho me ensa kape afaw me patwan ba ko pebi me ne sha 3 times and if ro kra me ase me nya nuhu nti no me hunu kra na metwem na bia ne number bibi kra ni me phone so kra si a mu busa me kra me kan bia se me ase me wie sa de no manum ho be me se wo de na tena abusumi nsia nie abusumi nsia de se trade ye wonfa abusumi nsia de wonfa ye kra nya bia be me se na ne matena abusumi nsia ka me mfa ye kra be 120 bi de nkama fa be ma de wote ho aye ho aduro wo prostrate na no na wo de ye mu adwuma ye ho aduro enti mi se na nka ne matena be 6 months ya ka me nwe ye kra nya be 120 times enti oni na tena 6 months de amiensa de yesu a ebo miensa me na ntra 6 months se de papa ne kan enye 6 months ase oni na tena sei me kra no asem o ka se ebi ase memo a kire wudiem memo a kire mu oni na tena sei me patcho na me pe a kire mu na ka wahu ampese mu se bi abosome mienu miensa ana me patcho de na wayi ne baba akwa nti omo ya dore ana ne wife kra ye say sister we dey no ana ye dey e tie ya nti no ya no aba buaye nti emu ho me fa sa do no mu ye kra be 3 months ni nya nwuram papa sa na odi hu mi me yire ne ye wadamfo we madamfo pa me fa say ye mantem ye say bia
me kono obi ba mantem adam baby a omo wo no emu ntwe sa okay akuvi wadaroma asamu a wukunu kan onso nkyire mu hu hia wo nso side of the story and say kyire mu na mintio pacho yum dase e pacho me nkyire mu ni say papa me ni tie no me ni nti de bone kade bia me bompa say rade nye de entu ni sem no ntimi kwaya me ho ade bi say oba kra de otu ona ba ma nye ho ade a utu okro ye bibi kura uhunu so ti me de bia bompa ma no ti me koka kra won fa ne ti nye de enje me de ato ti ba say yi kakra ni oni no wodem a nda kra onu nda ti me twem ba say 6 months me di me ni ato foma me so ni pa de me nyo hwe me no nkomi kra da me no be kon kra no adana kra na me no ye de ye do ti me ye de so ti e ba ne sen be 6 months nti obusa na won nya sempa bia da wo be kon ne chen kra se o me kon ho se me no akọ me kon ho a me pa cha wo be kon no papa itimi bura na ne hu nyina agensa kankankankan wade mo me pa cha ifidie kese na mti so yi me be twantro engu ne mu ase nti ade no kosu sanam na de kosu yi de me nti ase nti ne onua baako ene kra na oye na anyu se obedi echi aba minim de esi ne kwan na mde tuni nua n'enim se sister say na ekoso no se me breast anum se biem no me bla na emre bi onum sa ko ye wunu o ma tua ne se ma onum se wonum sa bibi say beto no de nti e no se no sam se me de minim ti ya ubra no ti ya ufre na no ayere no atom fo bifi se onum sa se no wo se ye no eya eye me hu kura se wo ye sare se wonum sa ne sa wo ge se oba ya ebronko a e bi asem a enya asem a di ntokwa beba no be hu a oyi ne sa no hwehwehwi gwani so otime bomia na na dai se be ma me no tie ukura unko fie ko ye me hu ade nya hwe na osole a odi masum ada ne blast ban adai ma ye dai tebi otime bom sa na sese na se me hwese ne no man se koso a na ni enyan nti me so me mistake am ye ne se enanum na ade we mi na ekoso na se ka me kopepe ni mu bi aye dai e bona mane se na ekoso na obi aye dai akabe na obi afre no ana me sofo kura no afre no me so me mistake am ye ne se ma mbo bia mane e na me so mi sole a me take me jiji preko pese ene se oni me ndade a eja kapi onu so bu sanse ma me no obi na sam se da bi man ka no kra kire me de ewiasi se odi bone na ototwi a o se ka u ka no kre fa che bi wo wa na obi ade ayere a che mi ntim be twa ntro o fidie kese so wa ha no ana me ka sa me kapi man ka no kra kire se e bia me no obi na wo onu obi sa na me se da bi se na de mi fam na de wapande ye me ntino e ma se mi hunu de mi ye me hu se be ma obi mi no ti unko fie nya hwe oni me nda odo hu ka me first kura no menene eti wo kura wo awo ayi wo ntwa ma wo kura no me no hia ene 3 days ana 2 days kura ebi wo kura wi ebi wo kura timi ka se nkura mu mpie ana mu jiska koto biscuit ene obeba na ye wie de ye be but me kwa we no ona se nkura no do so ye so na ho de ye dey e wo fom enti no obolete akoma doctor ni se wo ntwa ma wo am se eja wo na ade ho me mintimi si okwan na omukotwa ma wo otwa wa wo achira fide wo ne menda eno asemi sole a mi hyedam saa na wo fa ne bag a me kwa akra ba me kwa timi ko hyema obeba kra wo ne menda nam da bi se na de esi ko so idie eni anyan me dwunu ho amenye de me ti ase na me di kan kasa me mistake no se ka me bo panimu bi amane ene ba pay ana ma mi se na ko so na obi ayere afre no me susu bi mistake am ye se manye de mambo obi amane mi soli yara mteki mi digishin preko pese mi koye de enye te me kura asem ni sie no ono obeka no kura oka bia na ma pana che se papa una ma ne basa ka me na ni ma adwunim se me yes abone no mi sofo mu nyina abusam pa cho asoli dem o ka se mi ma bodua no kura eye baako ye koduru no na abusam na so papa no kura sofo ni nim adana me ka no kura kire nse ayan me yes ade no no say ku ade ntina ko sam se papa de wo ye mi no de wo me se de me fam no na no odin
tena me so for class this take we da bia mo ba asole a me yese wa problem bi e da so a me tae de ka se bra me no ye de betu anamo ana be fa betu menim na wa anye sa na ofiti prekon se wa ye ade a enye se a Satan de ho odin nti no se ade ekoso no they say one edi blem be ma no edi be ma na ye be di be ma se be ma na ye ade enye but wo wan fa betu obi anim nti no wo fiti prekupe ko ye de enye no say ye di subo nyina be de e be bo ti me kra anim wo na e komi koto dwe so na papa na cho se mpa na chew ma anye de ma anya ade no se ka me be bo na mane ana me ko bo no akra ni madam amane say ene ekoso na ko ma ka bia yere amame ti me pa cho me soso ma asem a ye wo ho no nti wo ka so be bodua wa asore dem me pa cho eduaba asem no ka me pa cho wo ka so anim wo ka so be bodua me pa cho me ma me ka as de enam odi duaba asem ni ba me pa cho ma me nka entro de wo twa emwa wo me pa cho ye koduro no ana ono ne ka jam se sa na tie de me makofa na chi akofa be ma de a ono no be bo kapidua ana me ka jam se de bi enkobo kapidua oboni dua me nsusu mebo obi se una ama we nyina ye de e bai na akobo ni dua sesen embo kapidua e se me kapinu obu sa me man ka no kra anye de ankyere no kai ba se bia me ka no kra kyere na e bia onye de wonye sa ntinu enkobo ni dua nti ni wife no kra o wana ni wife kra ka kyere se ejei asem oyire na ka no tie me de okọ na akobo mi kunu dua dia e na wife soso ono so me de mebo ni dua mo no so awu free ni mam nchen na se ye nyina na ye nyina ya ye pepepe ti wukura free dan nyina no wo ka bia ene achopa nkwa se misrew enko bodua wo na ama we nyina ba e ka me no mitiwa no sa no no bi ni ma adwenu se me ye sa de no ti me kura no de bia me ye se mpa achew ti me de se wo de ba ha na ade wo ka nyina no de bia asem e ba e funso a wo ye ya e ma we nyina ko ba no afi de wo hu se de wo ye no anya ade ti de bia no wo ye no college ye nna na oni me nda no asem esie no de bia oni me da de bia oni me da enti no de mimi kire no first say ye na sa be ya nkura no a wo say wo fele nkura no nim say minu ntimi nhia wo dan ba akum no say asa de no wo wie no waye mi si pedua no fa bo cross bar wo dan mu sa be ya ye de curtains be de be kata kata say bia obi ehun hwe nkura de omudo omuto ho mada ahia se no me kan no wa anye ba asem esie no wo hu say da bi ma ye fumuso bi ama o se ka me ye dem ye me college ye say wa bo sa de no e wo dem wo ti de bia me ne da tola bi kura so e dem wo kura ye nda kura me ne timi kwadwa ye koda wo se ye nkwadwa ne nkoda me ne ko ho e koda ho enti asem a pa ti a wo ka nyina no me awiasi me de bia me kan se me na mo me di boni a se mi tonya twipe wo se ka me ka no kure e na se wo bebu mi o so wo be me di o manya ka no kure na wi ti de wo kan o ha nyina se mi ma ye sese no ba cho no kure enye no kure atiefo ti amete ha nyina mo hu se ma ye din menkasa osoro ne me kasa na osoro se minto ensuo nwunu mfangu me kra so na menye din asem no atobe so frankly speaking unnim me but mo who say enedie Nana Krobea is not in his element. Asem no atomi so. Aku enti kapi na onini hia wo ukunu dem ho. Ana se na onini hia hen. Oh Debbie, Fezie dem ni ko hotel. Fezie dem ni ko hotel. Te free o kon na ayi na danfo ba ko bi sidante ya ye ko ho. Wan ya danfo. Ono na danfo bi ba me de me kase minim de na me boa enti na edan ne yensi nwie nti hen say ye kwa me de me ya bi ona me ye sekete ne ya titi wonu ma ne se be hia ne ya hia so abi wa etimi sori ye de e be sinko nti e de o kan say 6 months ne yidie enya no kure o say na ukukuntunu ho wodan na ye nwie de bi se me no ta ma asem ne ba ya bufo na ade am say me kwa no me ya me kuntumi no maje na me kom ba bi na si te no kwa ye se me ejimi fo pa me kika we ye de e kire no ti enya se bi a me ko ya na ma kon kuntumi na de tola bi kwa no kwa bi wa kwa me fa no ko e na me ba na obo ni din se Harriet no
akra ne bo wa me kokra me nkyere num se bi a me ko ha se ha me nka hwe o ma ne hu sa wo kwaji agu akra no asem ebe nyina se ono di bufusu akra se akra ne hu bi no akra no onim ho hwe ti wo kwaji a wo nkra no dabi me de me yam se me ko tade ha ba no akwaji ti wo akra ne ya se ma me de wo kra ba de se ya papiepie na me se fa wasem ko no ha akra no ye de edi matem se ma ha ti me ni ka pisha ya 3 times pe nti sa dan no dan ne ya boso oh ya boso all right ti ukwa wo ntoma na wo de ase ho ai na waje wo so o ko eto de bia wo kwa wo de wo ba ketu ayi ko oh akran kwa de me ne ko ba ko pe ba de to so mprenu die me fa na nko ti ye foul na wo ba ne we first day de no oh na de no wada ti ti me ni to keten so on chense ne ye foul won chen me ho tete me atie for me in fact me ho tete me aku papa in fact me hu de me musa bio se wo broni English ni brofum ka say do you have shame otiase oh say minim say ade a esi de e failure but na bia se obibi mpia wa wo so wo so ko ye bibi no kra de e ba ko pe na de pia no a enye no na de no be mu akwa ye bibi enye no de na na si ho kwan se aku ubetumi aboni pa mane krachi wo so wunim na busua krachi wo se aye ba akumase ya wabusua nso be hu no nti de na si kwan se wo aku obekwa akobu obi amane se de krachi we de ye wo no enye ne kwa so aku ana me de ka aka se me mistake amaye no se na o se ka me kobo ni busua ni bi amane ba first time bo ni nua ketwa ba kwa na onu ye se asem we de onu no timi nye dai enka iseni bra na asem kan edene onu no timi nka oseni bra asem ka edene no onu timi ka asem we na mmom ose kam ko pepe ni mu bi ane ni afinu mi fa na na me dika nka se mi mistake amaye no me no asem e ba nyina me fun so no me ma dika ka agi tum se mi mistake na maye ha akuei wo o maye say bacho menene maye 4 omanyi wo ma na ebusa wa wo nwotwe one mema say na wo nwotwe no miensa enti wo ne papa ya wo ma 9 memu 9 ena one emema mienu enso wo 9 no o ma 9 ni mu no dodo say na te wo ne papa yi nchen mienu o hwe wo mu bi o hwe wo mu nso so ja bibi ba me sema me so me bua me nja mbo ne so enya no na meka me pese mi hu se ono sa mienu na enya papa we ma me pese mi hu se papa we o hwe sa wo mienu ni bi e ka ono ne de 9 ne mo aku adena wo yesa o wana mdi kan ka se me asem ne ba akra me manu me hu ana de na wo ma ni kunu nso fa wo nso ye wadamfo enti wo de ye mfa ne se wo wanka no kra mfa nkyere carpenter ne se wo be ma kra wo ne te no na wo mfa ne wani nto se ne yire nso ye wo wadamfo eku wo de ye mfa ne se wo wanka no kra na wo ba bi keka wo pe bibi de atiti wo ba bi enti wanka no kra mfa nkyere papa kapi ne se wo kunu ana wo be ma wo ne te a wo na wo 9 enti wanfa wani anto se sa kapi ne yire nso ye wo nso wadamfo wanfo ani anto no nso wanfo ani anto ende ya wanfo ani anto amwadwen mu sa enti dana na yire ba ye be ka kire wo se delete ni kunu number na ye den na yire hu se oni ni kunu twempna asemi na ni se ayi asem no me kra na Sunday no na me ne papa call ba bia first aye wo asole enti me ti ka me se obi afre ba ko na ba be 3 times me ma anye dey me ma mfa be visitor bia ti me am se obi a minimum de obi a minim ti me no ko no ba sa ma mfa ti e be se be drufie ne pa no sa afre ma mfa sa di chi Monday no na number ni sa ye de frɛ ba number ni frɛ no me ba abaya na papa ni body se aron no na ye de fai
tina wo yɛ se wo maame wei fa phone ni ma wo maame ti me kwara me wa abonti ya de ɛna me kɔgie ti wo bu san se sister Ekua ti wo na wo yɛ me se obi a me no yɛ dɛ ɛyɛ free power man ton na yɛ me se oh ɛna ntempa na phone so am so sister we de fa kyɛ me bonsam de word ni se bonsam men fa sha bonsam we de bonsam word se sara me ka kyerɛ me sha bonsam we de me sara me ka kyerɛ me bonsam piaro kra be ka se ne master mpesa men fa nko sha bonsam me pa cho me sara me ka kyerɛ no phone so me ya sa bonsam si we wu ho hwe na me so we de on fa kyerɛ no wa anya de kra o nti asa na ade chi ye branda na oba fio no say sister we de amfa ye kra we de ma me hu sa de ne biom tim tempa na anam de me ye de me para cho no kra de ba ko ma ye say efuru okra no me say no be ma no me so ba ofie be te won say delete number say number ni delete no wono no yawada na ayi obefio e branda nti okuada yawada ye kwa asole ga ba ko na wo wura ho na papa ika no ono sa ga no sika bi menini wo sika bi huntokwa ama ono no adane ayi I say ma asem ya ti amage no ase wo mihu na ma chia to be hu so na matwem ti ase ono no mihu ya na hi ti ono ti sa asem no no ye ko so jagum se wo nkobo okunu ama na ma okunu nye dai en hwi ne nim na wo koya na akọ kan boko no so ono de wo mpani dede nti kwansi sister na say be fi o say wo makase delete number no lams oh sister asem we waba e branda wo be kan asem delete number no nti ma me ko fa phone no ye dai e fa mro say wo kunu number e da ho o me phone so a na wo asem bia na waka na on fere oh se me oba fie ho no wan fere oh se me no da we ngu oh ana me dika ka say me no fra me phone so o kan na me pa na cho say nu nti wo sa be fie abaye na so sister we de oba fie o we ngu oh meni wi na so me ya we de ma anya de na onu so assistant so meni so ye din kro na so we de ma anya de ne na so we de ne ma anya de no sa wa anya de kra se na menu sitie pa tole bi kra mi start on chi fish mitimi ko bua no na menu ti se nuada wa anya de am so sister we de pa che mitimi kra no ne nim kra ni so kra ye de e tatam se ya pa na che ntina ni so tata am say sister we de ma anya de fa che ni so tata na yi wani awu nti ana se oh se asem anya nuhu bi se anoma e ko so sa no se kan pa obi ye de e ka kire no ama ntu sa na mo na me fiti prekupe ekoye de ense fata na se me wie no menu me na so ko ni ne yire che o ma wunu wo ho e ma nisuo taataa sa nisuo na taataa wo ne yire kua nim no wo ma bi taataa wo wuku na nim oh ono a obeka no kra asem ni ba nyina na wo ka na achopa nko a we ya da na wo ka se mi metwi sekan afa ne sem no ewiase se obi ya de a kan se an se no waye se kan twa na ntwa me pa chew e kwa se kan fa so twa no me pa chew me sada mi sayim me pa chew ma mi kirem e dan mu na Ekua you go explain diet oh there you go se kan no waka say mama na fa ni sam no me yesa bia me fiti prekupe se kan twa na ntwa no se kan de twa but enye se bia me soli ya se me di se kan ko twa papa na ye dai na adam me bodam ye dai na o ko fa se kan me nya se me fiti prekupe di se kan twa no na o ye dai no obeka no kra se kan be se 4 onu an o de bi o ka je se Ekua ya me jeja se kan abontin ti se kan ye de e hye mpa na tete nti me ayi me twini mpa no se to onu no fri adwuma ba no kra nya me anim wo ko no wa ma iska se fa toduane e ma onu ni ma me kra de me die mo kra de me yi o mo film se bi agi fa toduane man kra ni di wo ko no wa ma iska nti no wo ba no aseni ye mu no oh e bi ama me de se uni me na nya se nkura susu kra de o mo nka wo na o ma ne o mo ti wo ba no kra no wan kasa me wo ba no wan kasa me ho ase okoto me de se do ko no to se mo no to minim ti mi ti se wo ti wa we de wo di da o ka se wo nyame betwi o ka pa de wa ye media nyame betwi o ka o kasa wa bonti se ya na me de me kasa me bie ma no ayi na no a na me boa man kasa nti kwanse wo ra dem wo no me twini mpa no se ye de carpet bi se mpa no nti me twini wo se ti me twini oprekopɛ na sa aboa bia de aka me ti se na boa be na aka me ti me ka je me ba na otoso mienu no sai
fa fima fa junta asa akra no me ka sa na ase wo twetwe ne ho ti mi fa second no e wo mpa na ti wo se ono abeka no kra yense bia me ko fa second abonti se me ni ba betwa no ade me bodam ntimi yes ade no now dey day ti mi fa second mi dwudwu mechi se ti mi di second dwudwu mechi a transfer no solid free empa no so bim solid ya na masum se wom na na dem mi ti me ba bia me fa second dwudwu mechi a wo yi unsa bom se ade na maye sabi asem aba asem iba nyina wo ka na ma pa atwo na ma pepanifo kura be pa atwo se papa ma nya ade na mom wo na agigi ma we nyina de bae ntinu me asem ba nyina man ka se bi ase unim kwase asem bi a wo ye eye me ya ma wo ya ma element na ba tie me wo ya ye nkwase ade bi na tie accept your own problem, accept your own mistake, accept why one from so awaye men found from so nkonkoshi obi show oba ya wo ka say nyina wo say ase bibie hwe me agumi me so te say nsuo nwunu ana meti ho din na akua me hwe hwe sani ewu defend okwa ho ye frade bi posture your demeanor sani e ukogina judge animu a wo beye e wo judge anim ebe ma judge kura hunu sa de we ye ni passport ye no wanu ne ho nemom de wo beye e wo judge anim be no we onyanu hu enti so obema 10 years ya wo di 5 years beka ho amwa ko 15 akua wo ye sure say de wo wa ye papa we no wanyanu hu oh asem bebra me kan na papa wanyanu hu me nyanu hu a me ntimi pa obi ma na onu ani ye mami ye wo asem ene ye wo asem be ma we ntu pe no aku be ma we wo pe no papa o pe no me ka se me pe na me boa na mum eye ma me ma wo sa opportunity sa o pe na so nu hu kura ka ne bro for say nu hu bro for yes remorse sa ma catch them sa ma kire English da enti e be see me trim na me de testimony so remorse manuhu emra wakomam nanuhu ni ndwaru ni padua no fa papa we chew wo so pe wa de a pa ne chew me pa cho ma semba ko nti susua pa akua enye nchiremu me se se wanya nuhu na wo se wo pe wa de a pa ne chew bondi na pa ne chew ajachi kasagu we ni mu ajachi mpa cho me pa wa chew fa bibia me da so ye dai bibia sibia no fache na asem ye de fa na asem se de o pese wo ye mi nti no de bibia ye ntwa bibia so no hunim still no humem me pa cho o se sene o pemi ani de o pese o ye mi ani ye ewiasion bra se wonu aba bi animi a se woni be matena ma me asem hye manu ameka o se me mi aba ne wa nka me ba de mfia be bo yo kam de mfia o kam de mfia be ba wo ni ukru we fie na ma ba be bo na bo ma ho so apapai je se mamia no o so ye loose crowd do na bo ma ho apapai ama abaya be chime kire se wo de anim guase e na abeka ye busua se wo ni be mate na be ma ye wade na wo bonyo so a jano na ko ba bi the fact say wotumi aye saade we papa wo nya na betumi okono se mu nyaba ena enemi ana me maami bi na ono maami ye nua ka me twemfia ba fi ho e de be bro enchai kura ka be ba be ye ho adwuma ma ho papai ene still jata ne mpeso obeba mesre mo me ma ne mba enti Dr. Hepa Plus ya bedu mo ma me mfa ne nkodum nsuo Dr. Akwabe bro Nana, me yo so. na what to say Nyankopon adom. ene ye yawo ada Yes. ene wie Hepa Plus Pavi Plasmos. Yes. Send room and saying we are all persons. Yeah. And now we are to Yengidium. Nana me da se na ene akoye eda papa. Ya wada na Hepa Plus Pavi Plasmos ho dance no eba na eba woni ana sebio obi ho se osa na atena ne so ache obi ho no ma ne to ase na etwetwe no obi nsa ni titriti wanom nura empese eko obi ho ani ti na edwa no wanom painkillers bi esese onom
shada nya solution obi how nyina ne say ensa atiegu ne honam sabi infections a ye kan infections no obi kyerɛkyerɛ ne die mu a obrebe ho ama no sabi oba nsu gugu no enkabone bi ene die akire sabio ama bebia ni se ebie broso no ebia broso to the extent say ebi mode chemical a eni se ekwa hemfie ho kra no na eko because of pese eniema ye kama na empo no ono so tumi nya na nigye ewa asetena mu nhranka nyankopon se Hepa plus paviplasmos na dansie ba na eba na ena ya wada me personal line no che obi a otie Otec FM na onso watumi anya Hepa plus paviplasmos no so mfaso ye nyina yatumi aye persons eninti me number no 0542 77 85 572 0542 77 85 572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone opese nre oso numbi good 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Hepa plus Pavi and plasmos. Yes. Good. Eniti baby a wo bia no ye de akonya kese na aba beto ho. Ti say eduro ne ho nya den. Ma obi nka nkyere so na ansen kra wunya nsuo ni bi ana wunya topaye ni bi. Eduro no yama na ye available. Good. Accessible. In fact, ne bo so nya din te affordable. Nti uduro baby na obi so na ansen Hepa plus bonus sesa enye 20 said ye uti Otec na oboa. Eye 20 Ghana cedis. Baby a wo bia enti ma obi ehunahuna ma obi mfa nye obo bi e wosoro na yem botae ne say Ghana ni bia benya aduro so mfa so sure enti ne yema aduro no bo no ayafom se obi a betumi nya bia nom in fact obusuani bi obetumi afafon na afre no obi a oni ne difne na miti o na mani ajepa ese so nipa bia onya obi a otumi ne difne sure na oni ne difne ni wi a wo bisa ne say wonya Hepa plus nupa ni bi anomo ana enu ana eboa yen efise nuane a yedie nsu a yenom enema ekan ye honam no de how bebre ebre yen recently enema yetete wo yasum no ka bibi a kire yen se ya nyere ye ho ama ye ho anye din a ya hwe ye besere bebi ni se yesere na nasisi abeye Ghana dru tete yedudo de ne yam de sane ade nyina yentumi nye bi onei ene Hepa plus paviplasmos enti me kan se fane se wonyare na emom no maduro no ma hwa ye din ene ye mpanyimfo edi ho adanse ye ma obi a wonya bia no bia no edi adanse bomoden se be bia be bovura bia no onsa be kan duro bi titiro na ya wadai jibi kofie mabusua ni nya so mfa so na obi ye ade o Bible mu Job na mehunu se yesi esua Job ade ba akon ye okay ono ne man party hard no omo ye drink up eji omoni no na otifie bo mutiri so afore nana ade se abatan yesua sure se wa ma oba pomudin anya wadi hiade a eyo how kese ma sure eninti obi a otie me bia oba na bi kro university e bi kro wa hwadwuma se o ye student SHS ana o sua adwuma fa phone frɛ no bisa ne se wa nom Hepa plus Pavi na plasmos ana enya so yare o make sure se ne ho ayedin good nana ene ye da papa me kan futuo bi ene asem bia me papa kan kire me nana emu oduru ko kan tra batuk tsena se dwedwen ho a o de komu brewum o se ehwa o hwe me no di me si yie no enye se ebia o expect se me wie a me mehwe no bi en kan plans ho nana ne plans nyina ne se ompese wawi a wanya ne kakra bi odi ato ne sa adi na ne duane bi die no ne kakra no so odi bi ba behwe me ompa bibia free me ho what you say ompese me ba ba gi bibia free no very good nana asem ne mu do na emu ba ko ne se enne nipa dodo no ano
Emma GBB from and yet direct, but indirect, Jadinti. Imagine so ba was Shandy or a nest, or Sabit it. O best Shandy kidney problem at Yesim, or Crano, or the Berrino. Sure. O best Shandy, ya rebi a bopnina, or General Hube Bia Engie, and then Yamiadum Hepa plus Pavi Plasmos, ye 2 for say ya rea emehunu na yen da chinti wan kasa no maduro bi good na ma o manen so akwanya kire mo kwan pa no mo nyina o mo amfiri ho good na last time student be frame na ma mani je se bribia me ba be kan hyper plus one asem wow o se dog afekura de na sebe ayekuru oh odi gunsuom onsa hade ye modin odi gunsuom ade ye se de paper form ni tables no inanimate enema so no ena ye ma no ye nyina enim so omudi gunsuom di no de wo hye ho o se fi se me sha ase tu ne fo a ojaye a ononom hepa plus pavi plasmos e di atadwene bi toto akiri na ayekuru sisi ekuro no ko enkeka ne bio wate ase ena onwusu sa chemical ne bi wate ase ensam na ye ka no enkwaje wo mo yeah sa ekuro na aye no anko di sa di chemical ne obon se cervical cancer kwa ne ho agim enye da krope na be hyase o e be bontu ya nkakran enti me kan se ene die yenyi ya dwen ne ani kran fri yade so ni ya nhihye ya pomuden no with hepa plus pavi plasmos na growing up na TV games ne enye common video games ne common no na brick game ho so kai nokre o hyehye Nana obia otumi hyehye ne ye no otumi bo more than 1 hour na on game no very good also nim yusu a 5 minutes crap ya game nana sana ya pomuden aye ni ma bebre na ye nimu a say ya pomuden me ya free we asentem yeah but hepa plus pavi plasmos abase ye nom amani pedua no ahyehye ne ho yi good eni ntine bo anya din ene ko pebinom baby amefa bia nso bia okwa oso ope hepa plus ne miensa hepa plus pavi plasmos ko dibi say ya de wo ho dadade a misrawo fa bem coffee ko so de wa hu se wo yare nipa mienu na ko bo mpayo nana ba ko so onyankopon me dem ye odebon ye ni hu mobo oso no de bem coffee krada enti wonu a wo de wajatum se me wo ulcer me wo diabetes me kra de infections yi na ehunu na me mema sem wo fom me sayem titriti o de wajatum se wo how dada eduro no nyankopon befa so mo onye wa dance die na onye wa dance die a woman ba konse na bibi ne na anam ne yem o prepare ho kra for surgery o kotwa de o market ene e kan ho ti de o to ade na man bi san se ase me hu yi ene o se sei na me kra no sika ene ye pene akoye surgery ti one hepa plus pavi plasmos ni bi konum bi yeah ni nyina se surgery na nya ama so o mo koye scan ne labs ni nyina no o how no eni ho bio na all frame mu no ena all kan kire me se doc o how no mahwa say emabio doctors na confirm me okay eduro no menyae no mo na metumi atoa so sure ya nya eduro no for yare o ye ma wapomuden se begina enti time a wo gitum se wo how nti hepa plus pavi plasmos wo nu bi nya me de yare na firi so ko so no ma ho nya den na de chen sei ama so won so a eye o se wo gina ho nti wo de wo hia so be no maduro no ye fa eduro no eye waduro ma me number no ne number ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na me sorry yeah hepa plus moody na nurses ne di gidin okroma no person me mani parodo na adwen koso okay on say no free yeah training free okay omo pe kube
deɛ yɛ frɔfrɔfrɔfrɔ no okay mo hwi ɛne ne nsuo no na wadwerɛwerɛ aduane no de aka okay ɔmo apɛ kodu kakra okay na ɔmo de atadua aka ho blend nurses na ɛyɛ o eti ɔnom ne hepa plus pavi plus mo so ahwie we agu ne bottle bu ne flax bi mu saa bon so o sep ne kakra na no na obi mo ntia sɛ wo ne nurses fo ya na ɔmo nyame na ɛsoro bi usini sika kankan nurses waje deɛn wasiesie ne ho twɛn wo de formula na ba o na ɔmo hyɛ ase akyɛ na ɔmo nka ho asɛm ɛne ɔmo ma mi hu formula man wei deɛ na ɔnom ne hepa plus pabi ne plasmos ni wia no ma no nso ɛde ato akyire na sɛ nurse bi di bi ma wa obɛti ase die nti sɛ nurses ɛyɛ frontliners ampa na nurses nimdi o ampa o adwuma nurses yi yɛ o krum ha no ampa o ɛne hwɛ ho adwuma wa ama sisei no boys bebree ho sɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yerenom nyinaa tumi yɛ deɛ nurses ne yɛ bi mo ɛyɛ hepa plus pavi ɛna plasmos ɔnom wie a fa smoothie ne bi ɛyɛ o nneɛma ɛnɛ yɛ yawada kɔgye bi nom baabi a yɛtɔn aduro biara wokɔ a ɛwɔ ntopa yɛ wɔ hɔ ɛwɔ ni nsuo wɔ hɔ aduro no yɛ hepa plus pavi ɛna plasmos mepa akyɛw me sɛ ti number no mu ɛde ama wo bio saa berɛ yi a the founder himself wakasa awie yi wada ama frɛ no ne number ankasa nam de ma wo no na wo ne no nkasa deɛ wonte aseɛ no no nkyerɛ mu ma wo ɛyɛ 0542 778572 ɛna 059 13 67898 so wa amanoni a fa wa address to sa number we so ne wo dom nkasa wo WhatsApp ne so no omomo a mfa bimra wo 0542 807 907 onso di asemi so na ye ne yefo na onso de wadanse e beba apomodin mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba muso me pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Enti me manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ade minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yakyɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo na firi yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie Otec 1029Fm aba yensi yie pa kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye hene ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompamu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpamu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na ukoye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesibuo so buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni rom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories which is batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hade woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no
wo fa na se break sika wo de money free broche nyina wo de fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akache Saudi sikato seche dumasi Royal Bank branch bia obetima yi no wɔn branch bia oh sir ɛne yɛ menso mi hia bosi am de betre madwuma mu na kwambe na mefa so amesa beka bi Omoma salary workers loan public and private nyina commercial loans agric loans and a funeral loan Omoma smart loans na no dia ye de ba abaye adwumayefo a omogye omakatua efa controller and accountant general seche dumasi rural bank mani agye omo hyehye no ho pa na me hu omo akira kwan we omo headquarters no wo seche dumasi omo ban edwa no edwira nso omo wo main station omo ban GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu Anwuraga onion market no omo ban no pepepe aboabo omo wo asoanse kwa no so ho a post office no achipe tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo wo bompata omo ban Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ban health center no chechire afija kwa abre omo ban police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 seche Dumasi Rural Bank PLC the bank with the vision Adolfonom October eya bosumi ehwehwe obabia no fumo se djua bia kwose babia na eya pink month World Health Organization eyi bosumi nesi ho se sa bosumi ne de obabia manenya wadihia na pomodin djuma yeni ehwehwe no fumo famawo se de da ye afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe ma no fumo on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no eye benada 14th October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no so yebehwe obia dwonso mu yasa hwe si chedudu a ewo mogyamu mekyerɛ sugar level wenyina ubetua 50 Ghana cedis pe enti no so na fa ho djudwumadie ni mu by Grace Hospital ewo Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pe osai kwadwo area hwa DBN ni amienkasa 0244 97 68 05 yebehwe wanim. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM. The pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafo yadamase yekoya. Yasan Bebio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi jumedi no asugusu a utie ene wiei o heye live. Ene adofo a abaso mo adwenkyira a mode aba yebekan ewa afidie yi so ama monso mo ahunu se mo kan ye ho ene amankwa Steve mahu se waba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante ene wiei my late dear na I was thinking today Dabi near off baby add them why yeah them every year Mary or say I really like you Nana Krobea medasi ebru owura ene wo se nana ensem sisi o na nyankopon ene yeboafo awudu Muhammad ene wo se akra ya Krobea Asante in fact ababa no sebe onwenen kai wona dwene mu na nadwene ankasa ntunefo na omra fom in fact onya nuhu na wompa bema ne chew na nye sei ne pa chew onya nuhu fampa ni kunu na chew na bema no bedwene ho no agena tum bi wa agena tum nye sei ne pa chew Peter Minkara eno se akra ende me ni Mr Felix ofa shop ewa hensan ena yenso ya bade mawie yi a ye monitor show no enso ewo afidie ne so okay ye da mu nyina nso ase ena wie yi
just gone by Dr. Hepa Plus Ebenage Heba for na yene wonom ekobo nkomo no onom na de fearsome tre no aba eyenuomi ensa se ye kan se unya bi na ononom a se ne doctor kan ye na beboa wo ama onipadua no agina brane ye kan se onipadua nyina yi a ya na yade edi usu atrantwie na enso sa wote ho ase na wo pe de fearsome tre Hepa Plus Pavi Plasmos na se wononom a eboa ma onipadua ni gina brane enti da ne da no yade ntumi ntwi mfa wo so da mene wo kan ye kan se yade bi age waboso a se ne doctor kan ye no se won so be ye personal ura ba bi eto ne aduro bi asese ya na koto Hepa Plus Pavi Plasmos no bi na nonom na wononom a ebeboa ama enepa akoso ama wo ye number ye 0542 778572 ena 05913678898 unya fresh akuma we ya the fearsome 3 ya bejo so ye no be kasa de awonti ase no ye be kire mu nso de amawo na wiai se cheduma se rural bank plc se wo be kuma se ene asante mai mu a ye won kura bata hodo nwotwe se cheduma se branch no ebe se cheduma se dwa no adura branch no ebe GPLTU for dine no se wo ba kwa abiri Kenya ase ha abrosan si station hwa ne yewo oba anwuraga kumase anwuraga jene dwom ho ene yewo oba aboaboa post office nachi aswanse kwa yi so ene yewo okotafo a ye ben club 600 ana amofra tro school no oba aduma a ye wo boss FM achi ho ena wo ba enyano mo chizongo second station ho no wube huyen enso wo ho mobilization center sa ye wono ba ko wa nyina su inda adura se cheduma se municipal mu ba ko wa chechere afija kwa abre north mu ba ko wa digwan mampo municipal mu na tiai se wo pesika Krobea ni huni fi ni huni asem na woni ni bedigwa eye se cheduma se rural bank plc kire se afi apema hankura de wotwe 1980 en wono bae enti mfinhie aduanan numnie ono da so guso badwuma won huni asem bebie current account wa ha bebie corporate current account wa ha savings account susu account ni nyina ye biebi me bada achi biebi ma akwada no fixed deposit interest rate ni ye kama money transfers ahodo ye yebi ena woni edi dwa se wo ho kyerew na wo pe bosia na de atwitwa ho a ye boa wo mumwa mo ho akuokuro o meje bosia akuafo ye mamu bi aban ni ankura adwuma yefo odihie bi afrim ena wo pe bosia de aye yi a ni nyina na ye be ma obi ye shares ba ko ye 10 pesos to 300 cedis ko wo sika dodo bi afakoto shares ebeboa ema afina no hia unzu benya mfa zubum ye number ni bibi ni na wonte ase afre ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 unyanya sa ahomayi a wada ma memfa nya kwadwuru ufre na de wonte ase ne yankyire mu nsomfama wo na wiai traditional Dr. Dawood ono ne Dawood eba hospital ano se wo ba kumasi krodua mu a eje so krapa edane enkane na Metro FM ni wom no sa dan no amu a na Dawood eba hospital yenso ye di adwuma enne se wo ye bema na sebe wa ye mra papa ne waduro bi efre na pagya I'm telling you bema ubegina so kire ben wo de obema na wu kura no a sebe ko je apagya ni bi na mpagya ne omamfama wo se wo ye oba wo pa wo na wunya bi a papa ne be ye hwehwemu ahu na de kode e ma wo ne ma obeyi afiri wa mo atumi awo se suro kunodua yade ne de wato fomo a onso be sori esi kire yade moja broso enemu yade atete wa ma oje ho enye wenya prostate mu hawo sebe fibroid na tete wo ana koku wo yade a wo yade de wo na unimu o keka ho na bra edwoso krapa Dr. Dawood ne number ni 0244 886437 ena 0201 681 717 unya fresh ahoma we ya ye no be kasa na de wonte ase no ya kire mu nso de amawo na wiei abapamo the biggest online shop in Ghana ye kan onua eye didwa ewo online
ya now yam hyehyɛ o pɛ de ye credible de ye credible na me ka kyerɛ say ya abapa mo no enti ko Play Store anabra App Store na download yen app no abapa mo se wunya download wie na wuwura mu a ade biara ehia nipa da sani we yen dada setre mu no ubenya bi ato ha ya nioma ne border form de wo order ne no an ye de brɛ phones brand bia upe bia ye tobi laptops brand bia ye wobi fan TV air condition nioma ye use wo kitchen entade a ye hye ne nioma ye di nua ye abapa portable washing machine eye 399 Ghana cedi ba bia wo bi ye nationwide delivery what you say uniphone ya wo de be download ye app ye number ni eje frɛ yen ka de wo pɛ ni emfamra eye 059 338 6133 and 059 339 1848 unya fresh ahoma we ya ye beje so no akasa na de wonte ase ne akire mu nso de amawo na onyame wo ho heba onom nso na de basa nupa no abagya so ye kan say yefunu yade bi daw so a woje wo ho enye a koto basa heba capsules no bi say wo de ye wo nsabuo mu na enye say bebe ma wuduru sini animu ani say ya na abesene ko enya de pa say bi koko bi hawo etumi pai na wo ho kyerɛw enya de pa pe basa heba capsules no bi cholesterol ne wosoro ana infections bi na etataaw na wunya basa heba capsules no bia ebeboawo basa heba ointment ne de ya abatan nku so yo obatan wunya bi de srasra oba na asabre nka no asramonye no pampers rashes no ebi ngu no entosi ni ahohye ebi nsi ni soda kakaja bi se wo nan ne won samoyure tibito so osai ya ma oni padua nti wuntumi nyiwa wam fa bi srasra honam kankan wo so fa bi srasre beyi ni nyira fi okoye adwuma ba na wabra pe basa heba ointment ni bi twetwe ho na beboawo ba bi eto no bi akwa abenya basa no pa bi frɛ yen wo 0244 267725 267725 na ya Bolivia Enterprise nso onom na di Future Life Smart Foods no aba eye aduane a eye aduro ya wo nipa da sani se wunya bi na se wo no mo a wawie nokre aduane wei ahode no ahyemu ma tonchom ya wo vitamins ni minerals 23 amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahyemu ma enti de hia ne se obeba abeka ya de awo ye bema o yenuani de betu yade no ase ama wo wanya wa hoto brakumasi sofo line alignment ye ne multi home media nimhwe ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 ahomka heat patch and the pains hu adwuma na eyo utie mi obi wa hwa no painkillers sa wanhwe ya bewu yeah obi nso wo ho a kire de tawro ni ade ni ade atwitwi no obi se tietia me betietia obubu ribs ni bi obe hawo ye de ahomka heat patch aba so oye obi a wo bu nsa wote ya wo ya ase a eno kura na heat patch impe tie yese ba bi a ya wo ya no wo de te ahomka heat patch te na fatare ho so wo de tare ho abe se heat na ebon kakra in some few minutes na pains ni nyina akọ na wawai tiasi 2025 and beyond ye mpesi ye bete ya ubia ye nipadua ni mu Bragenai pharmacy ewo patase Fadio pharmacy wo Bantama Costa pharmacy wo Dumpampa so Fredimens ne Lanza pharmacy ewo Keu edweso Endom pharmacy wo ho PFA Waterfo se wa heba wa Asante Mampon so person ofre yen for any enquiries ye number ne ye 0248 509003 and 0536 645334 ahomka heat patch osi feel heat no na u filia I'm telling you ya ubiara ni pedua ne namuo no ebeko na bi ono na de na bi go heba mixture eni na bi go heba capsules ne so aba sa nuo mienu ibu ebo ada sanya asem ketua wo wutie mi ebia enamu yade bi no akwakote sebe amanka bone aba ahominu aba enam nemu yade ni nti ama bema na fon ensansa na age ho aboso hwe fa na nabi go heba mixture nsuo no topa ye ne hye ho fa nsuo ne memene topa ye no case cruise enemu yade ense ne aya wotie bia no ebeko onipadua mu ya we be ye firi ho onsebuo mu enye ebeko
what you say uko misi heba tena tete ba ne kolina unique heba ubenya bi afi ba bi to no bi ade okwa kasa me pena na bi aduro ni bi na anya bi no no mo a wawie ya number 0549999253 na Volta Drill Limited yenso ye wokumase ya ahojo da ban ni main office ne wo wutie mi sa wo pebo ho papa na watu se ufie ho se wadwuma mu ho empotemu ana wukuro ni mu ba bia nsu adwuma kra na aya afre yen ye ba be tunsuo no kama de amawo wati ase ye bemu anya customers kire se ye wura saase na ya ase ne ya twinsu papa de ye fi ni mu ne ye de amanipa ensu pa ne yetu Volta Drill Limited wa man kwanchefo bia betu problem abamu a frɛ yen ne ye mesiesie mfama wo kumase ahojo da ban main office ne wo ho kosunya itachima ne doma nyina nso ye wo ho ye normal no ne hia je na frɛ yen 0244 299520 and 0266432210 unya fresh ahoma we ya ye no be kasa na kwadworo eko Royal Enterprise nsunie anuanom ne adofo onom ne de okurasi ne aduro no aba reko heba mixture so we obi asisi yade wo so unipadua na nyina yie timeka se wonsabu na twa koko how pressure nie infection say tetel ana wunti mu twetwew sabe wuni atenkampam na wunya kwadwo reko Royal Enterprise for reko heba mixture bi okurasi ne aduro no a wawie ebe clear sa problem we nyina ama oba Otec FM ahwehwe agya ako otobi okọ adwo so a aponche achi animu hɔ a obi tobi ho okọ Promise heba repair FM premises ni mu ye wo ho Paul Sack womrom Apidank womrom Missy heba womrom Sack Pharmacy wo Patase Blockhouse Time FM wo Boase Techima FM Free FM wo Techima Ferdinand Seba ne Dan heba omu nyina tobi ya number ye 0244 470067 0244470067 o first ahoma we ya bejeso Isaac Abe Osena Krobea, please, I need your contact number. I'm watching you from Dubai for very important discussion. Yeah, be pon akai me na me mama anya sa me bonuses ya man for be frɛ me. Owura fa kra no mo ba no. Adentina abosomi nsia na wo de wo ho e ka me oba wo ne nete. Adentia. Nana pacho ka sa asem no kyerɛ me a enye nokure. Ibi kura se oba wi se me ne bi hia kura na agi se me na me kɔfrɛ no. Edan na nyina ne nkwara ne dem no. Ana bia yakoye huyi. To wakati se me di me ho aka me no oboa. Ebre bɛn na wo sha ase se wo nkɔ ne ho bio. Ko ifa se emra ne hu ni suban no ano ye no. Na me be se 3 weeks de na me nkɔ no. Asa na me kɔ akra ko di se eno so 3 weeks. Ani se me de bae no. Se ye ya ye ka se wo. De pa ni hia. Baba me de hia me ne se hwɛ wiase wo nipa ka asɛm na ɔka no kɔkyerɛ wa abufuo ma ana ɔba wi na mene ne te no ka ɛfa sɛ asetena mu ni aboaboa de ɔyɛ ade ba no korɛ eni nafa nti sisi a no de hia me ne sɛ de ɔwakɔyɛ ne de mepɛ sɛ moboa me anaasɛ mo kama sɛ ma me sɛ bɛma no mene nkwala ne ma no sɛ ɔtumi hwɛ nkwala no so a de kwan mo fa so a mo de me ma bɛma me no na obi anye free kɔ ade a ɔde ayɛ me no nya de sɛ metimi ne na tena biem kapi no momfrɛ no bɛma ugu obi awade frɛ no kɔ me kura no ifra kra ba me ne makonta ɔba yinua ana wɔka sɛ me nkɔ no ho ade no nim sɛ nana na wo bobɔ so tama wɔka sɛ ɔpapa wuye kra frɛ no ɔpapa wuye no wa wo bɛ 3 weeks sa me untimi fa ne ntu kwan iti o de na botre ma me hospital home na nyi na be don wa woteche sa okay iti o de ye iti na se kura me bebe ya me ka me fra kra ba ya we mu nyina be sie me fra ne bra ebona ma na sisi de afi de ase honamu ye kakra nkwala no so aye de anyini nti afi de mpese buru nyayi ke yekɔ bi ne ni nkwala ni nyina be kɔ ni krum
na de ho ade kakra wo ho no ne yakoye a me bo ne brama ne ba oba wi ankasa de na me mo na mane na me sisters me frɛ no ne makonta e ka kyerɛ ze wo mu mi no be man watumi afface no one on one da be man na campaign no minimo no enti kadani de no ko ba so fo no de a ono campaign no onim se oba we oti area ho no owo kunu wo emaka no onim ma na aka ni nyina nkwala no nyina nim no so ma kofi okoye aduane enti onim ma no onim wo nyina oba ne se wan ono na anka nkyere kapi se one be ma ne te onim ojitum za ende mebusa no senti oka so ope wo no wanka so wo ko ende makama nu nsem nyina oba ya ne de ekosi se ene obeka no enti defend na wo defend capi na wo defend capi defend go be wale no se na sitie no e na me menya se bia me defend no wo busa me no ma me sofo ni Eura de me pese mi hu ni se eye capi no na wo defend na na de bia ye se bia se asem no de no kura wo mu no na me meka no ye se bia me defend capi no onim o ma no onim se wo ba ketikiti se na we ye ni dua na ewo akwi se capi ni nim se wo ba ketikiti we ya akura we wo firi duam na bai da se bo a wonim se enti capi no meka di si wanim pen se capi nim se wo ne papa we na tie na mum obo na dwe to free se obedi di agu papa na account sika ba no de ma wo ma wo sei na no de ma wo ne ho na akwaje chop money saka pe kro no no so ye nim guasefo pa wo fantini abranti awo abetena baabi a wo so nim obi se wo ma kwala keto we kura aka no na kwala we da nchen na wo fa ne maame wo nchen nye fi kura na oba we wo de aka no wo fa fi nka akwada ya wo bo papa ebui akura we se wo dware akwara we kra wo di fi aka akwada no tode bia mo me nka no kremfa nkyire nipa mama aja Abraham emrana monso ni mumu anu na mene aja Abraham nkasa ma bedwa fo bebe matie fo mbebam but papa fa ne bone che no wate aware wi emaningu na kape kro no ye nkyere ne bosomi a yedua maburu awade ne mema ningu wate nya abotre ba enokre de nye me mahwe me manu me hwe me manu nim akwala otu ono abaka no kra ono sofo no aka je ade o ye no akwala odi fia ka akwala mienu odi beka obeyare maduma landing for afreme ma 20 people ni nyina unu se meje de me yifu afro me frɛ kra obi amfa aduma ma di ano nyese me kwa akra o se me kopɛ ma o okura me kwa akra wa na munye sika what is it nyese me kwa se me kopɛ ma o de nyabotre o ka pe wunim se o yira danfo kra sani o ane mema bi no mo sabe ye jimi ana se ye de na ya ne ha wo mo na o yira danfo kra de ye kopɛ de we no wa jimi wunim nyansa o yira danfo a etu obetumi ate any time ye nya ne saa o asomo dikuo no ebinum nim emu hyehyeye enti wo behwa no akoye no de akopem wo yira danfo ye nko ho wadum ne phone sa manfo frefre no wo yira danfo ye nko ho ye mpa wo yira danfo twim baby a wote akura area hokura ye nya ne saa asomo di law the area you are living you are married and you want to chop something kakra you go outside not to the same area wo bitumi ya na fia watim kura no achi fia akokɔ wo bebre o wo bebre ko wo honsam be doso ya nya ne saa fia wotim kwa abonten nya area na wote no transport mama somodi for bre na na kwasi champion na ado de akotena burukyire tena ho na ho ha ho mema ha
asobodi for mama se si akra de president kra wo de ahometie nti wadwane kra de akotena bruchiri se ne homete mama ne homete members ne hadwe too much ese e de ma nyina de omo hu bejim sa ne ye no me de wo kra hwe hosem anwuna ni abaya se me hu so ye sremni ananwunani unim ye was some strict rules bia sa abusu akuei no ehye won asa wani so a wo de sei obi ba makura nso wo de sei na dwuma wo de mumusa anwunafo ma na mumusa esremfo ma enso sese ya munyina futu fry mate agum sese ya futu fry bunyina mate agum mode mo ho agim saa ne ye no na no ge bisrem ni abaya bia wono aba wa bebodua ebusa na o se ya asem aba santimam me nso ma besua hwankwase asem ure fi baby atiti ure fi wontete ya na ure fi wontete ye bra wo ho ase menu aba no kra na me ka kire one no bra wo ho ase sa su ya na wusu yesu anka ese wusu bunkotodwe di wuti kura bonkunu na so na wo de pa de chew yesu esesa wo ye de saa enye bia ye wa chew pa ne ye wa chew pa we have different types of achew pa bema wo o ma mienu ono na afa wo ma ye ne ma no wo hwe wo mo bema we ya toto na se sabe wo bo ho modern wa kan o se wontumi nyu ayipamu enso ono na namu hwe ba bia waduri sebe nimfie esasa enso wonamu kwankran wokwa eye enkwara ye ntia na ka se sa na obi aye wo bitumi hwim wo mfi ne yire ne ma busabusa na wo dia wanya ni sei nda be ma wo area wo te na wa wadamfukunu wa kwache na we no se ma mone man kan kire ne se me ne be ma na tie wo bu be ma we kura wo mu no exercise wo no so watumi akodi sa be ma we yanim e wo sa kapi jimifo no wa deny we e wo kapi jimifo no anim a wo mu be ma we o regard the so ye be ma kura ye netena shame on you me ano kaon so pem no mane ko ne ho anko be ko akofa kapi mamu aduro amanko kuntunu no media ya me yakura ne se wo di akura we yakọ hotel hobi na akura we da mpanchen na wo ye hui ha wo bada ho ye hui ha gu baso wa ye hui ha wo akura we wo gu akura wa wo bada wo gu ne ofin ube hem kura hui ha na wo ye ma sa carpenter no wo nye obi kura ma ni kunu da Sadia we ne yapa sa wo yire nu wakwa ye hui ha dia mobi sa hui ha ne dia tiefo me so akache on sin kam nua ba ne wan kam de mfia ne be bo kam boa me ache me ama ho apapai odi busu semni anim gracia na aka mabusia kam bo anwona ni aba ya yesa Abraham na Krobea na hote say nyankopo tumi mesra we na wo sori a ya ma me osunukuntu mema obi mama papa yesu bi aha meji ama no ma me osunukuntu no fanko tua obe na hwa carpenter no me sure sa dan je na obeto me ho no de akodi se adwuma wo de akore obi enti wo so jibi na fa cross no na oba no se obi yire wo ma na koye hui ha kiro eye hui ha we eye hui ha we ha de ye wo bia ne de eye we ye besi hui ha enya wo carpenter hui ha wo carpenter wo kokro so wa uni a construction ni o na wo koje carpenter besi hui ha o na obodi eso hui ha we ye hui ha o jaisa hui ha no enye hui ha we enye obi fans obi hui ha de wo kokofo so age obi hui ha Messi hui ha wo carpenter ni usim say no abeje Messi hui ha media mu yakura wo mu say wasa koye hui ha ne de agu ne ba ne so o fa fin kan kwala wi na o down na so no ai ba na kapi dia na ene koye dia ne
wo ma na ne nyina kra peska na koye DNA wo behwem kra kapi we ya che koye DNA suspect because we ha na enye kapi hui ha na wo watumi dia kra we akoto bed nkyai abiebiem ama hui ha no wo dia ama kapi no suspect ya bo enya ne ba enko obetumi ada ne nkyai no aye hui ha ya gu ne so akra we hwe ne ye obe yare ada obe yare bia no memfi money ska wansi di kura so mfa no hospital mo no amre mfa no hospital wona akoye hui ha de agu akra we so ada ne to de bia amoma mema ye bregusa bema be bread ne ho ahwi nua so enya mo fe oti he ka de ani ade be kwa hu abusia ye de ndete ana anwea ene be kwa hu abusia wo ye mfom wo de ne ho kameo kwa ba sofo na mane ye unim ha kwan bra be ba mama ne na me fredi musa de anti a wo ye sa de do na ko bi ehwi ha ni mu de chobi this hui high is it for the carpenter hui high this mercy hui high. Those of you don't know the hui high eja kwa mi be chiri ma chire mo ayi eja Abraham na Krobea mami osuru kuntuno yo medasi etiefo ne ahefo eja Abraham ni medinu brane habama na sare na Krobea adanse chenchirenche bi wo ho ohene kese bi bibi ntimi boni di o krofrum he ya ohene kese bi na sabi ono so onyanam yare bi ama sabi moni mamfa nchem ntina mpese me bondi no se be ma na twekwa kiti ontimi mfa nya hwe di da bia ni kofiso ni ye lab na omko ye no mse emwa woni dwunso no mu no dwunso gu a ene so sabi kan nyenya o se to da kora na o heda din zetie ma na etro kan se sabi apotobibre or the night yemu a na etroka se apotobibre ama ne sisi ne ya ama na chinka se ne to asentiri mu nyina twetwe ne hunam dwa no na waso a yefiso aya ye nko na mokro afidie iso ana na Krobea me start by ya na otemi nka eti one ne yire ena ne bag panyin wo ye nurse ewo Central Hospital ena omo de buy Israel nyankopon anim ni e say ye ne nyere jai emmoa bia ne nam ho nyenya se nkokodwie na ne video wo so ha ne wo so na ne be mama ka ne pe te se wo se be se abosumi mfiansie ni ontimi ne yire enhia da ne yire na afi ne wanya da bre 48 ontimi ne yiri shiada no timi nka oba sane mani nyina eja ni sisio na chinkase o dwonso ntentemo ni nane se titriti no na niso a na enu sane mani nyina eja ntimi esramo etiefo yare na eba ye kana enam yare na ekwa akire sine sane aya etimi kana o because eye nyema bebrebe etimi ma obodam etimi ma wura o post ni me sha roba ebetimi di what to form as a stroke ebetimi ase wani ebetimi di dia ba o ye mama ye fuyare ulcer ebetimi ma chese obema na ekodo to na ebetimi so di what to form stroke as a stroke ebetime wura omle bo mama hepatitis B chese de nimu na ye ka no ebo sa sansa omo ye moa ni omo ni munyansa bi omunya wura ni padua ma anya na be chense wonkwa ana wonkwa ba bi obenya bia na odidi fantimi sraw so wanya nam yare ni bi na di sansunsanso nyina bia bra watuana ma enka se bia me de ne emfa mai ba ko pen mahunti na otena fie entena fie e ma na nyensem ansa na osan se edua enyine no ka se utu ase ya so ma ze se na otu na de enyini no obetu de ne so obebre ni misraw tuana ma na hweja abra ma kira kwa mi wo kuma se abonti so ya ohwim school junction ho ena ebia wo kɔ enkran so a me wo da koman abrewana na ebia wo tie wo sunwan ne mpotemu e wo so betima be sunwan estate brotherhood aso da no pa epe numbers abdi dwuma no enie e 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and I'm a WhatsApp line in the 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo me to aso na me ba emane so timinya sa nam yare bi omo so sabi o etima nso gugu no etima na se kwaye kese etima ensa begu na se etimi twa ne bra amonamono ene betimi so ma ne menses no ebeba nenso emmeye na ama wo no sisi ye ne ya na chika se ne ya na widium hye no obanse ebekwa kase wonya typhoid obanse na didi aba ne yem yesi wonya ulcer or so the same thing emane no so any wisi emane widium hye no so am pedra obaide obeto
fam as a stroke na boss na man sisi ya osma chika sem ya sisi ya san man nyina ya nam yare bi oba a me so nya san na yare bi o dwonso ntente o dwonso na nyenya anasa o dwonso a wase hyew ya na unyinse ya na ase san man nyina nam yare bi me tumi sa fro so nya nam yare bi a enfant na fie men kasa me de me ho ba kopo enna makasa dua de o tu de so asisi aso man atu so tu anamo na bra yemfa mfidie hwehwe oni paduam ye hu yare mo no ba bi o modi die duro ne ma waduro emfa nkum sam woni na ye wo mfidie awro bebrebe ese fa mo je befa ese fa odonso befa ese canon so a bes kan di Mr. men kasa ni fidie o bibia bi de tu anamo na bra ne hwe onso ye mo Mr. Uso di utie me odi ne hepatitis B mlebom yare da bia me ba me ka wa police pani bi Mr. nua na okọ UK ya ma na anko oba me ho no hepatitis B no ma me na duro sese o UK sese ye di Mr. tu anamo no so hepatitis B na ewura mo je na anasa o mlebo no wa no madura no ma no enko no hwe me kira kwa okuma sia bontizu ya ohwim ne mu oduro fentu ase odi ye fu yare osa oyemu dwa oyemu tutu chese de ne to ma buei odi nidi akodo so abuwe he me se me ma 3 days pe onum ye sese kofom na emu tie ne eye moa etian koi me mu oduro kum moa no na ekum kro me si osa na enka no biom da hospital we he madam ba ko panin pa me se o magie do kra wa bagie ebu 20 a wo de man krofo me sraw ye nye sabio anansem ne ye betra ye kanti me sraw oyo ye fu yare osa na de china ejabram se tumi safro hwehwe be kira kwa ne tu na mo ne bra na ye beboa ma ho ato me pa chaw oso tie me odi ye si kire yare odi ye kire me se ende kɔ fom ade kina aba e ma wodwo nso ntente wote aduane wa no wa men me se otu na mo bra me mo odu na efuru akɔ oso odi ye ahotutuo ebre nsuo to circle cells ama no mpem hwew odi akwa a doctor for se eni aduro me se me be mo aduro bi wa ahotutuo enka no biom na nyina be furu magyam ya hwe bebrebe da bia me se boy bi ofiri tokwa na be wonya 12 years se hwe na baka safu na wonya 6 years me de do na ama ne kɔ ga bi enam sa ahotutuo ntia wura ne nufuma wa wonya breast cancer ma hwe ne nyina ama ne kɔ me sra wo so tuana mo ne fa bra abra circle cells hawo yare be ne hawo odi akina enko yare bia hawo bia me sra se tuana mo odi ne stroke fabra ulcer fabra hepatitis B fabra diabetes fabra circle cells fabra all power me sra madam bi me say nansia na Krobea wo fidie so ya na me bae na be kan awo ho aduru me say de aduru no man no me say bosom yensa na ne mensimba bosom mens ne bae na ze wonyem nti me say wo ba na be pa wo aduru me say ya di kan kunkun hwemu say oni low sperm count wana oni low sperm count dia bra oba no ko abla ne mo so low sperm count wa bra na me kire kwa be fa so ne ma no ko hwemu engo hwemu na ono so me na aduane bi adi bosom ne na otwe mienu ono oba ne nhia o wia ba bi kura ne so low sperm count on san ko ho kona M1 na baset no me say ono mo suku duka no de pim ni say pan dia na wona ba bedem ti me say suku na me be kan wa so suku tu Messi ni obehia bi bia na wode no kan make am ne yere no enya bia say bia oni anwodo enya dwumaden na bia na waye mre se nkontombre no esa na oba no so home ne nso ani chese oba no so ko wiem da bi nti me wiem be mo suku tu na ma be me mo ye Denmark me say man bi o UK o so esi man o ye poso adwuma no ko fie na otwemiensa na ono so gina so 2 minutes na bes ne ko ti wo se oba wa kwotena ho aba wa de me na be yaduma de oyin and what teaming can do so kutru man ewuradia osurukuntu no wase wo gina so no bonsinsemu no wo yikache no wo yi stars no wase wo de na yi guru ko ho no wo de bi to ai what's the stars mo ye afi don no ba na twinu or the Mr. Samson ono want mam mo di tozo Mr. Samson na me gina si he o yiri twinu da enti na wo fa ba bi na me se ba je me do ye frɛ no surukuntunu he oni yira me fa ma Messi for no me se bebe ni yire carpenter for bebe yire mo jam de ko fan ko for ka be kra me an kan poso ba gidi alfa mere to ba na busaw so o yira asam de ma me still wow be mama head mre na o job go fan crab taria fan crab match lu fan crab be je me do bi na what me dia pim na ma ne bre na what me dia pim ebu ban no akọ akiro akọ fa sade ba fie je number no number ni ye 0242 76 48 35 35 and webium 0242 76 48 35 35 where your WhatsApp line o abrocho organa o betima WhatsApp o betima phone betima voice note 0549 10 10 15 15
80 0549 0549 10 10 15 1580. Masia Bonti so mi wo ohwim so junction enkran mi oda koman abrawana na ena sunyanso mi wo estate men kasema ma oyare so edie bia mi ni hodo e bredi ntia fra mi na ni nkomo mi wo hodo me mo aba mi ni hodo na mi wo bia metro ye fra mi eja Abraham nyame ankunya dasene ye bese hia ba he say mi nko ba bia mi unti na ma bra fearful ye da se ebru arofo the man himself eja Abraham waba enti waba idie wanamuntuo ene se oni ne behia na oni ni hia nso a obeboa wo ama bibia aye fine arofo ne ade share simple plus phone and accessories ewie ye na onomo ase se wutie me wada me bru na wo pe branda eye papa o pe branda ube use ne phone accessories a wa ube hu sa de pa na wo use a eye simple plus de no ne charger simple plus de no power bank simple plus de no batteries simple plus de no hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth and a headset simple plus de no covers simple plus de no iPod simple plus de no protectors simple plus de no eno ne papa accessory bia wo hia bia no se wo sign simple plus de ne ho a abolo we for nche na wo ko ne de no na ye ne de no na obeto na obenya value for your money Kumasi adehyeman ye ne Dr. Caesar so ye yiri animhwe kejetia ugina Dubai Gate a ye ne Gate ni ye opposite betu bi koton beton nkronkuku di udwuma number ne ye 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 na digital herbal for grow fine herbal tonic no eduro na eduro se wunya bi na se wono nomo a eduro ne beboa wo amu agina brane wanumu atu a wuntumi ne di onsa wonan aye titiriti duru anadwo a wuntumi na anopa na honam nyina tutu o mensese ho nsem enkoye koto grow fine herbal tonic eduro ne ye pa ononom na wo de wo se wonyare kura na ebo ho ban ma ho ye den na ba bi eto nu bi akwa abenya bi wo ba Otec FM ha ubenya bi ato doctor ne number Dr. Menses ne number 0244 596532 0244 59 65 32 na kubi herbal powder no asasu herbal center for na diaba kubi herbal powder powder se unya bi na se wonomo a adofo ejatuatuo mema mutie moma mo honyenam de make matemase se mo hoyenam a ade nyina be di aboa mo na ye kubi herbal powder na sebe se wo ho aye mere sebe ade ne da fom bem na ye ne hwie nye yi a kubi herbal powder na edi wakagina mu me say wodi ehiti nsuo de no se kubi herbal powder ebigum na wodi akanum na nom wawie wunya kubensu a sebigum na wodi akanum na nom se kokompo na wudi a sebigum kanum na nom wawie eduro no ubehu power. The power is powering and there is equal to enije ene usebo bra Otec FM ha Asem Beba Dabi for office ho hwehwe jataba ubenya bi ato afri ne ho koposa heba ewo mrum bra Misty heba ne blessed rekwa umrum ofata drug store ewo abu akwa Kofodia station ho ba bi ada Viton aduane no otobi ena ofata drug store ba ko mfensi adankwa ame oban Roma asore no ono nso tobi doctor ono ne de kubi heba powder yaba no sa ye sofo o se yade a abehinta wono akwa enko no enene nkasa wate obeboa wate ne number ne ye 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 50 5775. Oh man, it's not reception ho. Oba de chiame. Agra fatre. I'm fa wan busa papa. E de ntina wo yere bosome nsia woni no na. Papa. E kanokure pa oboa. Mitimi ebi me kura no kanokure no wa kanokure bi wo mu. Papa, me say inipa won. Enti me se die ntina bosome nsia ne na ye bre ne de asonye nkyere mu bebi. Me na me ka se asem wo kan nye nokure. Enuru bosome nsia. Tese na be say. Bebi ara me kyere mu se me ne koda no. E be se 3 weeks no we see me chen. Ti be je di se wo share sa de na se no.
no ma me che me no nkon me nye o hwe me sole ma yi me sika to aduma me sole ma aduma hu ne hia okay me no afei ayi ne friends kapi no ne din de se jataba Yaw kapi ye hia ofia ha nyambo a ebenada bua kwa gogo ye hia o fanisha juada ebenada de o juada ya ese ne yawo ene yawo chinifi fanisha juada Yaw carpenter nyame boa juada ye hia ofia o de o ye bearman so a memma ye hia ofia ha oba ha wo fo nyina ye twitwa ne ade nyina enne ye de atene de ama na ade juada apa me oba ne atoa so afi ho no mo free say ye bo din hemra enye ye bo din tumra gu a enye manti bibia ni ho a ema oba ho kwan say onfiri ne yire oni kunachi bibia ni ho se ukunu ho ni ho mpo ena ne ho adwodwu mpo a eno ma wo kwan say fanachi de tia ne say obeka say mintimi no ntena enti we ya wura hunu say bosumi nsia krachi ni ne nai ye wo so ya ne say ma hu say wo mpeme enti say bosumi nsia ne ntimi ne me na de wo ne me na de a me nsu so me nyini say me ntimi mfa be ma enti ko na me nkofa ma de that's all me nkopa bi entena ho mfa bibia nyi wa no sani awura yi ka say bosumi nsia wo ne na ye enti ye ma ne nchire mu say bosumi nsia ne kuru ne na ye enti eno akobo adwaman ye so mu a enye ye enye na sa won so no kure se bosumi nsia wo ne na eno so enye obema de anya bia wo de wa wo man de sami kura anya bia na otwema ne mienu enti aka otu kwan na ba ya obedu ya da no akwa aba na de ama no na se no kure se bosumi kura ne na wo so anya de na emomanu ma ne ho kwan enti se wura na ka se carpenter nim Yaw carpenter nim na nya no kure obi a wo se wadamfo ne yire kyese ma nante ache enti ebi kura wonyem oba we ni nyina no onim se wonyema wono so nim wo enti nyese mu kochi adakro pe o wonnim no anu wono so nim wo enti wonim se wo kunu no wonim se wo kunu ni ya enti wo ya obusa na waba wo so oni ha wo se ani ehia me sa ena no waye no akura ye ntwen yaw ba ye be papa mu pagu yawfo anim ase bon so nyema mechiaw awie okay awie oba de achia me no na 3p garlic mixture no ye duru api work for ne de aba ya api bi tonom o pressure no o cholesterol ye wosoro no immune system ayi nyina yie ahoho no ene waposo yawo a wotie nyina no unya 3p garlic mixture ebidi wa kegina mu be bi eto nu bi anso no kwa obenya bi ya no afre yen wo 0248 92 88 24 ena 0201 00 0021 Fit Homeopathic Clinic de ahenema kokoben ye wo ye Benjomas Company no 18 junction ne so ye ne nam physiotherapy akupunture ne massage kwa so ya obiara onipadua ne namu ne beko wate ase stroke ya de beko nipadua mu yawo no ene namu yade eni ho hawa wanya esichire yade ene ulcer no ye won fidi a yakra free India na aba ye nya hwehwemu ne emfa duro nkan Fit Homeopathic Clinic your number is 0244 58 3859 and 0275 96 9414 Oni mare hosem krache ne ba ye no o se o mpanyimfo nyankopon ya adoma ya wada no me nso meba na wo kokoduru ya wani ate wo ya carpenter wani ate na de hweye na juada ni nru na ode emma eja kwa me fatu no na me so na me da se me chiati phobia na me oba no wo hwe ne body ntia kan sa me bisa se enna no open na otwe nyina open sen obi wo ha da bia open obi wo ha nansa nti nka open sen na ehia ma papa yi na yen hia de bi so se ukuru bo ne homodi o se wo mo ne homodi o emmo lances bia se ko fa na chi o ompe na jana man nko obisa the question no wonya me ho ade nka ode ni ba be defend na so woni neti wo yi akohoma wa wo hwa wo maka ho nkola bi enu ade on ba aware na so wo hwa mo over 9 years ni oda gusu wo hwa mo won ka se wa bre o enti wonya me ho ade oni mbusuani bia eno nche se ko bo adwaman in the first place onya Yaw capital number 1
ya carpenter no wonyane number 1 me ne bawo ya oda na so o man no fu na yenye DNA ne baya wode ne ko hotel ko ye hu hai onko ye DNA sisi ai owia the next one so sanye DNA owia wonye DNA akọ se wo hu nkura no 4 no nyina ye ne ma yes papa we me onya akoma papa fa hwe nkura no da yes nti se oba wutimi dia kura ba onya ni 2 years etimi de ne ko hotel se ntwa ntro ofie se me twa ade aba na akwakoje we onya nche hwa na ode amano wa se dabo no o se ode ne ntuma sefom you see entuma ode sefom na wo de kan na se dabo kan na obode wo kan na obode aden ahode be nko a nti se se yi mi be so papa yi wo yi ana wo ti kwan kwa brochi a mfie na o ma ya nka obe den ontimi ntina ontimi obe hwibi se papa ya tu kwan pa be se mfie be mienu ni a ana o ma ya nka obe ba na onyim okay ne no akoye hwan ba okay ntu de yentwa ma ya omra ejuada no so ye be ma mane ma krache kwa akoma to ya mwate ba ma ware ye ne de engu tobo ye duru nsuo ne ho a ye be hunu kwan ye be fa so a ye be kroso ate nya abotre wate enti ya carpenter wote bu akwa agogo asare farm area hono ye hwe wanim juada na se wa amade a sa oba ha na anu besun hono suni ade ni nyire de be ko TV ne so ama obi anso ehu se ne ote enti ko juada nyambo aye ne wo ebehia ya carpenter wa Eradi fie heba center fo nyankopon hyira mo Dr. Amankwa owo krono mbosie Red Park se wo ye obi a wo hawo